Abrabo akwantu mu de sede sene fata na efe no sede wo hwe a ne ho akono tie na wo senka onipa onyi na obabrabo na du baabi a wotumi a okanchema kakra he na je so wotumi na tena he na nkan tene nka wa Africa dia nka no ase obokokoko refie je se wo ya amamre eye ofie aware je se wo de ne ko na so na sen de yese bibia by a friend wedding white wedding a je se abrofo no de abedom yen enti na wie fie de na san toa so e de koye wedding fefe aje se adofo atumi akotena abom na aje se bibia ya kono na nije atumi abopapa na sa wedding de otumi se wedding adande na nije ene enioma aje se tumi ba mu na aje se otumi se sa adane de enije nko a ene dande na nshira bebre ni ade ma ona otumi se ampa na wedding bia na sa wedding photo bia etwagu e wo social media ena manfo kura bisa se we na yodo anase yesika sana nkrofo ebisa wotumi se abayo na aje se anase oba na obema ne ko ne wedding no wotumi se wadi dempa eja se eja na ahina se acid bi na gu ne ho ama ne ho nyina etumi awra aje se wotumi se sebe impreduasa monima na aje se wotumi se wonam ho no waso obi aje se wotumi se woya se saman kakra kura san bom wotumi se oba no aje se na no ho fabi pa na nso no eja na ahye ne sana ma watumi adidam na nso no abrante ne se wodo no emudu papa ntire nya de a obetumi eja na chidi kra da bi wo se wontumi nja abayo chidi kra entumi nkofo bi ufro san se wodo no yie wotumi se wedding na tumi abaso fefe a atumi funi na tumi abeto monte amanfo nyina ebo obema ya baso why de pa nya memma nyina betumi ase dabi memma bi kura du ba bi nja so tumi so mawi maya no mabra mutumi jaomo na afi wo kura ho aba nsem bi kura akase o memma kura de o ade a wo ye wo pese wo ya nje se wotumi wane kwatena afie keke na je se wotumi se chiti ne de obefa ne chi awe maya wo chiri sa esanze bi na kura akase se wo oba kura wo sisusu na je se wo bibia kama no yesan wale wo kura yesan ja ho na afi tumi kofa aforo de a ene abayo se de waye de enye den ya bema efo ne chi na so no mfoni etobonte de otumu se bema no ani ji oba no pa wo hwe mfoni etwagu a otumu se wedding na baso fefe otumu se bema ni ji no ho a je se wose wo mu enkomo me ne wa na beko se fa poase kura a je se boy na mini guy no mini papa je se wose wone ne bekwa mpo asama do no se nke etumi koji obi wona se wuga ni wu ana se ono kura wu a wa hwe mi no nyina beko abom na je se bibia tumi a kama a je se we ya de ankrofo won wasa oba je so otumi se wa hisa na so bema eguso dono no ya de a otumi se wodono ebuye du odono ye deep odono ya de a ebetumi akwa kira je se amanfo nyina bo bema na bo se mo piafo ye bema nkasa wonsi sum ansa na waham de akwa nyina wotumi ata ba ya chi a ye nyina attention tv fo nyina mpo ye so ye ma mo piafo isanse nya mema nyina ene ba ye de waye ya to ansam ne so de na otumi se aware ye ho nsem na eguso ede esomo na pasolo abranti bi otonyo mo Ghana hanoma otumi no se wono so sati ne nyom to onye nne na wakotena ye Kingdom FM ede nsem bi etudwa se wono de aware ye ba aware ya de ye fine se obi abeware na so no wo akanfo amamre mu se wo yere wu a ne se wo so otumi twan be 1 year to the bikra etumi bro sa so kra ansa na wotumi apeka nchema bia na so obi a obetumi assign na tena na so we okunu kra so wu a to the bia na esa amamre mu na se akan amamre mu no ene Ghana fo amamre bebrebe mu no ya na bebre na sa na ekono na wono de ori atudwa se ono wo wu a yere mbo modin asesa ada no obenya kanchema tese mane ntwan se 1 year beba ansana bibia bana se ansana wotumi akọ yi tuntumogu waze ekosu adiawra wona pasolo wowo na wowo fa de mi jan wase ni nyina ehia akọrọ ezan se wonipa na wowu no wukọ me wose wono wowu a wukọ ntene nya fe na obehwe chiri se ebia obi ewe ne yere anaden na nti wose wono de se wono wu a ne yere mfa obi ana wasan to se wono se ne yere nso wu a ono wontwen kura enya afi no wotwen amse ade a obeyama nifa no wasan yam benkum sa nti so de tudwa se baso wo bia wu ana se ne yere wu ana se yere frimu a wono de wakate ne yere se won trance se fie ba ku mienu miensa dabi wo se wono wo su nyina wo se obi cheche ne wore se paso lo nsem no wotumi za kwa no wa target ade na cheche se wotumi se ne plans nyina da for pefi se
sɛ ne yiri wu a ɔsɛ obi korɔkorɔ no nti wo su nyina kyɛ sɛ obi san korɔkorɔ no de ankyɛ sɛ ɛnkyɛ wanwe kora one day ni korendi na pa solo abɔmɔden anya ne kankyema asan bɔ ne ho akyɛ sɛ mprantwe ne awale ne kyɛ sɛ wɔsan na mu a ne kyɛ sɛ wɔse awre kyekyere wɔ nipa hɔ ai awre kyekyere me da wo nim sɛ efiri nipa kyɛ sɛ wotum sɛ awre kyekyere de efiri nipa hɔ nti ɔno de sa awre kyekyere efiri nipa hɔ de ɔbɛkɔ so akyekyere ne wure nti ne yiri de owu a wɔn twɛn mane di 1 year 1 month and I say 1 week 1 day na twa mu na je say wo pe wo fro kra na fast ne je say bibia tumi akototin ono na ato ne tuo pe a chereche ne nsem na we no e na manfo bi say we no wotumi say eyampa na say den san say Ghana mambe mo ko esa de wan hwa ne aka kire say bia wo kra na okun waye onipa yi enti na ba ne san je say bibia wo nti no say empo bi efiri ma say wo kanti ma say wo kunu bia na wo yere bi firi ma etwa ne twa say wo so nya botre na afi no eyi ne bibia tumi eba bia be tot na mamre bia ono ne nyina etumi ko se ne be ya omo ntumi ankobo bia sombo se e bia ware no wo na oku nipa no anase sen na ebae na we ye ne nsem kakra e fa ware won de be somo wa Attention TV e bo wode aka che so bomodin aso bo YouTube be subscribe wa like no wa share no bi so atumi nya bi phone numbers na fe ni ndi dwa medin a meje so e Frank Kwaku Asante mera asa wo hwe me